no kra uye ni yanko eni meti okra bi no okore nam no dwane na wo ba no hia kraman na wose wo ba na de na no wo moka wose ne wo ye na no na me ba no moka enti wo ye ni yi a nka wani meti eno kra sa na wi asete so awu fi so wo di wo mi abone na wakoma che so ade na wo ye no enya no watie de wakoma na ka che no wasuro de Nyankopon so epe na wo de wo nua na fa kwan pa so mfa wo nua fa bone so because wo di wo nua bone wi a yire ade wo dua ye na no na obesa atwa enti se wo no wadi bone na se ye ka wo so wo nko no wanim aye bosa wo be ye for so wo sere se de na wotim se free akomam wo pretend e na wo ye bi enti wo ne wo nua te a endi ne bone na wa ni ne bone nso so a de bia wakomam no eda ho pefe omo ta ade omo nua bone no omo no so no ya na omakoma omunya pressure the more na wunya pressure no the more na nso na wu because untimi fa bone nche untimi ka se enya hwe mejaya manako de bia no wo bia ho asem eka enti de bia wani mu kura nte no kwasem pa ene oba